Woni pe bi a waji keke sapon bu o ma de. Yo. Awe ni na si atwede de. Moni se nipa ni. Moni ne nkonhye. Makotua sika mu obi a na bom bia ma me. Me tua sika na gina ho. Ya ma munyina trasem makwa abadem be Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje so de amame se yesana no badwemba ekwan so nananom yere masese abra ne abra no nyina edi mfoni to no ma mo se mo bre no mada age ni musika na mo de hwemaye madaro ma mo nkoso na mo nhwe na mo share na mo like na afe mu a mo subscribe ye no so mo nye emfa emaye ewe ya ba be de ahia biem enne ye saba besua de na ya fa adwene ne atue hofo ewo Nyansa kwan so enti Nyansapo je so mam sei san na badwemba kwan so Black Power Nua na I want to say oba de da woro is there ba wo hin introduction bia bim FDFC ye no ana is there eto nti e ba na obo on ma ne bia na afi na wo ba behwe wa ti eni tete be se biasa na edi si woni ye kase bono tofua hwan ne Black Power say na abeka che de nipa na afi ne ne wo hwe wo o me nua me fa akonya de ma me na ma chi ahwefo nyina e kase Black Power tumi tuntum tumi tuntum man Ghana de ye tumi no black nti ye ka Black Power de a ese enye asemfoforo bia wa fidie so ba me di pa de kwabra ma ayefo nanu ada ya de tomanim ya di nkomo wa ha Offinso ye nyina ye nim se ne yesi ko ahyire mabusua ode hye ba akopɛ wo so mu yi no na obe Offinso man here no ayetwema mensen ene ohima wone de ekina wesi na akɔkɔ wi se maburu ba ye nsantwefo nhye mu aye ne mu di nkomo wa ha no ma mo kan kasantwi eburo kasa ema opanyina ne odi wo manim de kasa wo kan no ene ne tiri ho dwene ne nse ema sebe eka yakura tiatia me ye be kan ho asem enu akire no adehye abusua wo mo nom so mo ye adehye pa ewo ahyire mabusua na se yafia kenta akonwa no ho no wo mo so ba bedome ebebo odua kura wodwan fita ene snap ebe kanchi di gu mabunu no so atwe wo mo ho di firi sansem no mu sade ye ka se nko wo mo nye no wo mo ye ne pepepe atwe wo mo di firi se o mo nim ho bi ebro nsem ne kasem fie ba ya o mo so se bi akode atia akyea me opem so ne ade no wo mo nim ho bi ye nim se nka so ho a ya sa dane sorry ya emeburu na wo mo ye nsantwofo nhia mu a panyini ba kwa na ne ti dwunu ewomuo edi wo mo nim be ka aburu nsem ya we de ye hu panyini wom de mo meburu ni bi ese wo mo de wo mo chom ba bi sabio wo mo de keke sapon ko kire oba ahema de ko kire atrankonwa ji ni tumu wo mo je ne nsa ebinum ji ni sikadi aji ni tumu fe de ko duru opem so anim a ensam na sa kwan nwonwan wo mo sa akose no to mo zu kura dwampa wo twa dia ene fita abeben be kase mienu kosua kreti akofufuo mienu ana asan ho ena snap ana wo mo so de call Offinso ho na wo mo bo ofe abo abankro ebo nsuo ba akomienu bi ka Subin ka ho sikadwa kofi ka ho sikadwa kofi a wonom so se bio obi a wadi taku ana asempoa wo a ye de keke sapon ba ye na agi tu mo je ne nsa enom ye woji ni sika bi ntaku ana asempoa enne wadada ho ogwa aburoni akoduru manhie kan semfoforo no ene wo mo de mo jasa nsuo ni omuni na ye de ye ba ya enye nsuo ni omu bi o mabɔ ne ye de hia yen na bo ye be sua de afirim na dua no kra ye bo saa de bodua ne bodua asa na se ye no dwanfita otua dua ye atu nkosua buru nsuom awoko fita mienu ada nkyɛn ane snap a ye hwie ne ade yi senetie nti na agya ya betoatoa eye Black Power ne bɛbɔ nkom nti ye nkɔ na masɛm no anwa Black Power minia na de da honi we de da wani madagya Offinso ade nchecha edie kopem se nyame be ya adom na afedie ye be hu de wo ba de ene yem se WC ya na be kɔ no edi ka ma mimi saw sai no wose obi bo bia wo nsuom me das minia on se me ka se dua ne yo special ewo ho sai dua we na o mabɔ no de anoma ko ntimi nko no o mo bo dua na afom ye modua sa gina hoy wo ma yemfa ya niku trewisie enkonkohwe kakra na wo de nyamfonyi na ansa na afa ye modua sa ne yensa mehase na yemfa emfiri ho no obi biala asabi waji ni bu omu ade obi biala asabi woni na konkonkrom obi biala asabi woni na tenase a ne o mayi ni na ase atwede no se ni pakro na sabi ye de ne beje nana ye de ne ma o se tuane so kama ye oni pa bia waji keke sapon
na bua mu ade wagye ne bibia sese efata senka akunya no wodie ne ne pa bia sa twa koti kwan sebe ne asade yi ne na ase akunya de ahye mabusua se yɛde saa nipa no ɛgyaw ɔkɔnsɛn ni asɛbe wɔn deɛ wɔse ayimfie na da biara wɔkɔ ɔfɛn abena wɔn nsɛn ni nana abankorɛ boafo adu sutupo akwasu aso amoɔdan nana banyini ɛnyinesu ɛni kɔkɔ nana mpua nsuo nyino ɛne yɛn yɛ kurom bosom kɛseɛ tɛ agya bɛ na me a me fie bosu ntumi so bɛgye obi nipa bia asɛbe ɔwɔ ho a ɔyɛ kɔnkɔnsani wɔyɛ pro a wɔn pɛ kuro ni yie wɔn pɛ kuro ni kɔn wɔn pɛ sɛ kuro ni kɔn ni ntoma pɛ a kɛkɛ sa pɔn asɛbe wɔyɛ enyim sɛ wɔnyima ne si a na dia abamu sie ni na sa wɔn nipa bia asɛbe wɔde wɔn adeɛ bia ɛne bonsamboɔ ɛne Subin wɔn nyinaa mɛta na nafi akyi na ade a yɛyɛ wɔn fo wɔn sunsum taakyi wɔn nipa bia wɔde kɛkɛ sa pɔn bu wɔn adeɛ a wɔyɛ ne nase atwedeɛ deɛ mo ne saa nipa ni mo ne ne nkonhye anaafo a wɔpɛ sɛ woyi ne nase akunya a wagye na adwa ato atum na ɛkyi wadan na ɛkyi ama no no yɛde wo yɛde no ana wada wuruma wonim sɛ no mi bia na ahyemfuo so nanso wɔn kɔ a wɔn ntumi nka na obi ɛka ne deɛ yɛsɛ gyina w'ani mu na titiri bɔ mu adeɛfoɔ no te kusimpo akora ni pakoro deɛ a wayi ni nase atwe meda ase so som ni pakoro ni bla nyame do na so nipa nsuo nyame wada uruma ejama ya tia abomu adeɛfoɔ ni titiri bomu adeɛfoɔ no ɛna de abɛda wo no wada uruma na tu ahene si ahene fo ani yɛ de abɛda wo no kejam Appiah asebulu Appiah ɛwe mo amohu sɛdeɛ na esi kɔsoɔ maburu n'ani abre pa ba ko anu ɔhyɛ ahabanmo na tuntum bi abie mu deɛ wɔn sɛ odi animu a odi dwumadie no Black Power afei wahu ansa ne bɛba wɔ mo de kura ɔmo abɔ no so no kyerɛ yɛ nsuo mu dua bɔ ankasa sɛ obi pɛ so obo dua ɛwɔ nsuo mu ne yɛ ya sɛ na wɔsɔ yɛ no nua me da ase nsuo mu dua bɔ yɛmfa bufuo mu dua ɛwɔ nsuo mu ɛna yɛmfa ɔhyɛ ɛnhyɛ bosom sɛ ɔnkɔyɛ adwuma ɛna yɛmfa kosua ɛmmɔ nsuo mu ɛnna ɛmmɔ dua ɛna yɛntwa dwan ɛmfa mmɔ dua yɛntwa akokɔ ɛmfa mmɔ dua sɛ wobɛbɔ dua a te sɛ mapuma yɛ ayera na mabata adankyerɛ mu mafa me nsa afa me kosua magu me nsa awie makyerɛ masɛm mu nyinaa kyerɛ no na mede kosua no abɔ hɔ sɛ faa yɛ o sɛ amfa wo asɛm na mekan na obɛgyina so baa me mfa mmɔ nsuo nim na mekɔ deɛ mehwehwɛ ba mu a afei na mebɛhyɛ ne bɔ sɛ woboa me na mehu me koromfoɔ yi a mɛbrɛ wo dwan anaa mɛbrɛ wo dwan anaa mɛbrɛ wo akokɔ mɛde sika bɛka ho anaa mebi a mɛde me bakora ne bɛbrɛ wo wokɔ na sesei na wokɔbɔ odua no wode akokɔ akɔ wode wo dwan akɔ wode nsa akɔ wode kosua akɔ nti sɛ dua no wie a deɛ na ade bɛkɔ bio okay ɛdeɛ na abɛde bɛkɔ bio yɛhwɛ nsonsoyɛ kakra da wɔ mo de ɛne nananom nso ɔmo yɛ ahyirem abusuafoɔ na adehye abusua no ɔmo nso bɛtwe ɔmo free ɛyɛ maburu no press conference ɔmo nso no ɔmo kura dwampa otua dua fufuo ɛna ɔmo kura snap ɔmo deɛ mɛhu sɛ ne yɛ nsuo na mmom na ɛsɛ yɛ ahemfie pɛto so a bɛrɛ ɔhene tena ne n'anim pɛɛ ɛna ɔmo gyan ɔmo nso deɛ ne nsonsoyɛ bɛɛ na ɛwɔ deɛ wei no mu me nua me da ase ɔn sɛ ɔmo deɛ no baeɛ no yɛyɛ video ka sɛ ɔmo nkɔnkɔ pa kyɛw kyɛw pa no ɛwɔ sɛ wode kan de kɔ nkonnwa no so ama nkonnwa no gye tum ansa kora na aduru ɔpem so hɔ to sɛ wohwɛ ka yɛ first video na ɛyɛ fa Offinso ho na me ka sɛ tete no sɛ na nka yɛde obi kora bɛdi akonnwa a sɛ nipa 20 yɛ sɛ ɔmo nyinaa lie ɛde ɔmo kɔ nsuo nim obiara kuta ne dwan ne nakokɔ wo a yɛbɛtwa wo deɛ ne twara amfa na yɛyi wasi nkyɛn ɛne de odi kan kora yɛtwa ne ɛfa a yɛntwa deɛ akyerɛ bi abiem mosom na gyina tum wei ne ansi
ɛna ɔmo so deɛ ne deɛ ɔmo kɔsrɛ sɛ katakye deɛ aba no a akɔfa musuo deɛ aba no yɛhohoro yɛho fi yɛnim mu bi enti mo se kan a mafa a ebi a mo bɛfa sɛ yɛn na yɛkɔ hyase no katakye ama yɛn nsa so we de yɛnim ho hwee nti sɛ yɛnim ho bi ne yɛsɛ bɛgyina w'anim a wo nsɛm dwan nifa yɛda ne dwan nti ɔmo deɛ ne yɛ ntam na ɔmo ne bosom na kɔ na sɛ nananom deɛ na ɔmo bɛte ɔmo free maburu press conference ɛnde ne nye duabɔ ɛnyɛ duabɔ na ɔmo de te ɔmo afiri maburu no deɛ ɔmo yɛ sɛ yɛnim ho hwee to no obi anu obetuma ka so mabodua ɔmo odua ti ne se panyin wo fie ne bia na wo wuram to mo kɔ mo nkonwa akɔ ka kyete katachie we deɛ ɛna saa asɛm no so si a yɛntwa mogya ne ngu nkonwa ne so yɛtwa ne kwan na no ti na ɔmo gyina pato na nim hɔ na ɔmo di sɛ adwuma die no na wakɔ yi wo ho wonim ho hwee sɛ wonim ho bibi so a no asɛ katachie we de madaworoma deɛ ne yɛ pɛ no no nyɛ sei na akɔ wie nti we de mo mfa nkyɛn na mo amu ni anim wɔ pemso hɔ na mo nkɔ dwa to amaye to mo nkɔ yi wo mo sɛ ɔmo nim ho hwee ɔmo nkɔ bodua okay ɔmo de nyɛ duabɔ okay nti na sɛ ɔmo deɛ ne kwan so a ne kwan so a no okay afei yɛ mmra maburu nankasa nso deɛ no so wore wɔnom kɔduru nsuo mu hɔ na wɔn di kan ɛka wɔnom nsɛm ne nyinaa de asie ɛnti na wɔn aba nsuo no so saa na wɔn kawie no ɔbaako odi anim a meka sɛ wɔhyɛ ahabammono ne tuntum bi abia mu yi ɛsɔre no ɔde snap no asa abɛte so akoto hɔ na afei wɔka nkyene nyinaa no mu ohwie de gu nsuo mu mu ɔto de gu nsuo mu yɛni kan hyɛ nsa na se ensa no yɛ de gu nsuo mu saa menu ya me da ase ensa no betim de gu nsuo mu betim de gu popo no so ya na egina nsuo biara na mamere so na edua we no ho se boys na nhwe ya wo mum ko bodua nhwe mu nyina bewu hwe asem ni siye no se Offinso fo de na nkomu nyina anim se ohima age keke atum oman na gina atum ye yi na kire ekoduru ye wura anim no ene ye wura se ne mpanyimfo se on qualify tun wasem no na wie ya wasa ko fe Sikadwa kofi se onsa meta asem na chidi a na nya Sikadwa kofi ya na ye sutre ye wura sutre e na wo se nanum asem ompe na wasa ko fe Sikadwa kofi ni Subin so omanya dai omo mekum wana so so wo ata chire agi sikadi menu ye tie akonwa tie enye sikasem o ye wura se wo hwehwe obi a wo ye de hye a ofata se wo bi se wonni bi enye sikasem baby ameni mmaburu no me ye no ma ya adwen ne se mo na mo ya asi ahene ne etu ahene ye ode kosre so opeso odi bie no na oba ahema age ne tum no oba ahema nkwa antena so ode be kire mo asi ahene ne etu ahene wode nsa bai se won nsem fata ade nti na mo je ne nsa no ye na ebi aboa mu ade kakra mo je ye na me kire wade enye wo mo na se won nsem fata wo ti asem ne ye o me mfa ne se oni ye wura ene ya yi me se me mbra me de wo ba ye wura ba ye no se da bi se na ne nananom wo ka so ti ase enti wo mo do kwa mo nya mfumso bia wo do kwa ne ye wura je wutu man ka ba ko boduara anye na black power aha no nyi ni se e wo se sa nananom atena nkonya wo no tena ase e ma wo mo gitu mu ansakura na ebedu ye wura nim no e wo se atwe wo maso oh senti ni se me kan se fi se me te wase se ye wura hwehwe mu wie na so on qualify se de ye wura e kan no de a sampanyifo no mu nyina ye cause na mo ankasa akonya na mote ho na eto a mo mpo de ade ni no muni mama mere che se utie omo record na omo di ka ye no mabunu ni mu a omo se keke ye eboa kuro no enti omo susu se obeboa kuro no katachie obi ko tu toilet okurum kreti mbo no nkoso ahene aye no kure ngara no mpre nkoso ahene so opre nkoso de no mpre nkoso ahene e okurum ho ena ne maami ankasa wuye no osie no wo fahen ba bia wo maami fire ne ho na wo fire hwe asem na da ho no mo Offinso fo nya se ena keke a ne epe no na keke a ne epe no eni ti na ye wura se Sikadwa kofi nti no onton na konwa wa santima mu da okay Sikadwa kofi nti onton na konwa wa santima mu da ye hu empanyufo no nso de ne yeguso a ne ye bobo maburu no de no me medika aka bo so ye panyini ene wote hei na se me mfa ne se wuni hobi mu na e wasa wo ya amamre bi emma udigya obi ansa na abekọ awakọ na se wunnim o black power tumi a no mo ye adwuma wunnim o mabekwasam na mi bi akofiri kwa mu amete ba bi a mimi nim hwe fa wa ha o di mitum na afa bi a memfa nse akodu sumankwa ahene ho na sumankwa ahene kase da bi
abusua de won sem fata na se won kasa na wote akonya no ho no ade na wo se de yo menua me da se e wo question ya da busam ye wo mpefiri mu wo ho ene ye wo obi a wayale atole mu mawu ho so ho enu nti ne ye wo abakwasem da akonya ho te se mete we a me kom bosum ya me kom ni enye busuani bi abia e ya adoma chede ne Yakobon de che me didi me pese me de che no no na wo de bete no eno kura ne se me de ne ko na abosum no so mo mpe na enye nhye na mmom se ne me da ho na me wo faase bi ana me wo beba bi ebe woso no ho se aka no na enka no abosum no ni wo bi ka eno na wo bebere tumi tena kwamia so afekura ma no mawu no mani afirefira na bi twahwe so eti se akonwa no wo de wo kọ okromofo age watum ti ase obi a wa wo ye audition bia fa won sabra ena obi ade ne nsa akọ ena abusua nyina tena ase ne age watum ena ba bia ye fana na se onsem fata eti onsem fata no de na sese wo ye dwato na wo se wo kọ na wo kọ kira de kronti a wo se fata to kọ na ye mawa enkobobo nkrofo anu nkase ye kọ ye kire akonwasie nye ye kire wo ene bi entimi nkase bi a wonim hu menua enye na duabo asa akoso se wo waji keke sika bia nti e ba ne sen on hya ase a wo a wodo keka menua obi mmodua ma obi o me puma ya yira na obodua ma me e bi a wodo keke me si omo mobodua no ma hwe ye kodane bia ombewu ya hwe ensa na edugu nsuo no wakire ma wi ye hwe owie ye no kosua ne to aso na me hu se kosua kreti esi wo yi begu ni nsama wo to buru nsuo ni wo to buru nsuo ni kosua ye de bodua ye de bo nsuo mu sade ne wo ye ni mini amda ase mabo wakora fa ho asem no kwa ro sa besi wachi wo de kosua ni bo nsuo ni msen awo sa wo de bo asase ne so so ti ase na ya dance ye onse o tie video na oduru ba bia wa se afa odi kosua de bom na na maso kosua ade bi a ukọ omo ye fish pond na omo de bi fra emo na aduane wo de kosua ubodu tunso anyini ba bebi asa nyini so pengosi anyini kosua pa enti se wo de kosua ko bonzo na sa adwene bedi na nkire so obefa eno na wo se ye tu ye bo ase na nipa tinye ma bi ase so ti ase wo fre sunsum a wo ye konfo na wo obi a wo site na wo fre sunsum ka ase ma kire na oba ubehu nemom de onye konfo na bia me fa ne se wo na me ya ade wo bosum yi so ama wo ma frɛ bosum na ba mahu no wo hu no enti akokɔ na be kire se bosum na ba na on baaye ye hwɛ sa akokɔ mtwa ikure fa yara akokɔ mtwa ya mfa enti na kye so abodua nese kosua no so anamo mutu en kura na nye ne kwa nye ne kura so no yemfa monsu David yemfa monsu ni yemfa pressure kura mon dua sa na kosua no de bo ha ye de na hu sa kosua meto ya fa se wo ye konfo na wonim dia wo de bo ho a e wo se ne yamu no edane ti se dia wo de akokotwa akoto odane ayya no e wo se ne yamu dane se nsuo na hwe afiri no se ne konko no dane e ma white ne ye dey eba wo se eba ti se me fa ne se e kosua ne yamu ni ene na chi ni enti na chi ni na ade bebo ho ti se wagitum a wo se ne yamu ni dane ena nya ba ko peso e wo se dane bebre ene bi wo so abo se abutu na adane wa akire na ti se bibi wo question mark e wo ho de o sa to kosua ne biem ti kosua na wo to no wo nhwe se afa ana emfaaye enti se wo ye obi a o wo site wo sunsun mu a enka kosua on fa monsuo ni mo so ko de bo asase ne so na wo hwe se na na ma som ana o munsuo na se hon so kro ma sa afo ma sa ye mfonso ye nhwe enkokọ no nso e ye wie na ba enkokọ so enkokọ no nso no ensuo no ye bodua ye twa moja ni digu nsuo mu se de omo ye ani ya na se hon so e ho de no ano no nya obetwa moja gu nsuo mu no na de ko horo bone yemu yemfa na wo kwadi bone a wo se akotwa moja na gu nsuo mu David metwase a yade bi asikrum ade boni bi aba bibi asie na yepese ye ko kasa che na nanom na eja wo moboa ye no eno na obetimi atwade agu nsuo na mu se me kosaya de ana me beba mone aside ye ntwa gu nsuo mu se de o mu bodue ye ntwa bo akora wo ho ene ye ntwa bo wo ho de obetimi atwa abo ne se
ebi a wo ye mpreko na obi abewiwi wo mpreko ni na aka ba ko pede a wotimi twa sa aboa no e di gu asase no so se wo sere nananom se aboa no kora ba ye no ma omu bida ba dia ba dia wo sere se omu die ni omu nyini no mko hwede aka ne ma wo eno kora ya asase no so nyensuo enye nsuom ye ntwam nsuom yentwa nsuom yen free so na yenko odwan no so na nsa ne yebeba odwan no so no membisa wo obi a no obi kura ebisa na ebusia nya mbisa kosia ne etimi de ze edi kosia bia ko menem se nka de asante kosia obese me kuma kwa to asante kosia bienu me dia bodia aya omunyai asante kosia asante omo aka ho no ma edi asante fo mu di atem no asante ye to kosia enu ye local ka be ayi kura ye se ka kumba kromo asante de ho unte da ho local esiremu nyina ye local so na sai kunim se san kokọ no of pa no mu free ba okay no of pa no mu free ba local foreign wine no ene bi free Burkina ene abrofo kuro mu o de ba ene kosia bia ye kosia tinya asante kosia kosia bia ye kosia ne mo ya na ye white no ene power wo mu sen de brown me wo fast bi wo ma no kosia fita o se de kwa so ne so ntuo ne se fita ne powerful e che de ase ntotoye no on se duabo ankasa no ken yenye boni o BBS yente ase enti ye wona na bia asem si no oni ho betima kire ba bia kwan ne da ba wontimi nhye no yemfa bufu modua enti ye obi beka se ye mro nsa mfa nkaka ade bia ye wo ho mmra e wo ho wodi abufu modua wa nhwe a enti ne Nyankopon se wa de ayira no wa nhwe ya ba nipa boni ni asene de wo faaye ono otua ni sikate ho wo na wo kobodua ma no no bi kuma obi nkuma obi na chese mi ntimi mfa masem mo obi se o ebi kura me nan me ntimi nkonsuo ntia ne kobom dua ma me no obi atena kokko mi ntimi nye na dua ye boma ye modua ma obi se mi nya time nkobo na ne fa ma wo kanye wo kai enti se wo se watuatua sika bi enti no hu ni se mpanyimfo na asa yi na se atwede a enti mo obi nkase obi na akọ ka kire ne mpanyimfo bi na akọ yi na se atwede de na waye no tumfo pe na se mo afọkọtọkọ nyina nche ne nsa enti die na asi enti ye woni ma bi wo ho a men nkase obi akọ bibia kire obi na last na me ye mfato se bantama ye si ye se denchem na pie no enye obi na kodi tro kire ye wura wo adale Subin woni ye wura nkasa Ofin woni ye wura nkasa na abankre woni ye wura nkasa asante nsuo ben ena wo so woni ye wura nkasa ti asem si omunya abotre dise keke wa shaashire no so obi nkobodua ma ne dia ye modua sa okay finally yamba wo mo de nam ne ma de ka akadwan pa na se ne akokọ kura ye ntwa nsem de adwa de o de ekutwa nya sa akotwa dwan ra ye yesi bosumo ya ade ne di aboade enti se wo kwere na akọhye ne bo se katachie de asi so oboa ma me hu nkrofo me hyehyɛ ase a me chi wo mo no beduru so ma ba ya ma me ma odwan de a ene de bosom na kwere na adwuma na wo ma ne dwan na se da na ade ma no enti se ya wo de aseda nyina kan wo prekwan na se so obeyi wo so wonye wo enya de sa edua na mra wo ho woni mu bia bo banifo so ma we abeto koti asan wo yam enti we no nana ene na nka ne yiye mu pa na wo mu pese wo mu bɔ na yi adwuma kede na wo so wo mo yo katachie asem metima ka se wo hema afom keke afom boys ne de enka omunya mfumsuo bia because omu hu ni se ene oman ni mu aye dene ye pede obetimi aboaye asiesie ekrom ti omu boni omu ye ne se ehimfi ne betima se omu ankobi ye wura numa sem kra bia o kan no ante ena wo bia ye ne ho takra se gem abekeka nsem bia emfata amasa demonstration aye dai akoso it is o tie boys ni video no mu a first one no mu a muka se oh ye koye demonstration kra ne ya anya ade anti company fo kam mfra yen so ta se kam mfra yen se oh demonstration am koye da bi ye koye nya sa kra ne ye wura kan no ti esrem we die mum ye nye ne se o ma nkukuta me o ma nkuti ja me ba mo so susi se sa mpanyimfo kro ye mua na mo gi keke sika wonna me ye ha me no so ta se mua kro ye na mo gi keke sika na ye wura animu no ukoduru ho a aduro bia anka dem enne na me ka kira santeman se ye wura anim ukoduru a aduro bia anka dem eni ti na first se otumfo kotoko bo match na otumfo ko park ye hye kotoko no
because anya wo team no player no waduro bi a wakoye nti e na ye betena se ma aduro betwe fa ye wura so na kire nko ye se park so na ye wura ko wu ato se be ma no sisimra so ana park so na ye wura ko twa hwe ana park so na asem se yakosi da bi enti asante aboa ne ho dada ye ntwe ma bibi nsi ansa na ya be ka che se ye wura da ho da bi ensi enti se wo wotena wo fie ka se obi na be ka asem a kire ye wura enye no kore emre bi wo ye o ka asem bi wo se ono ompie na so panie kora to kuma se bonten so a onim yeti a onim ote so wa na koka no ne asem bisa no ye ntwa mu nso hu se obrafo bi ajeja kageti a wode kamera bi na wo kora wo se ne ho aso be ko ye wura nim akoka kire se mi wura ba ko hu se obi bi hu konkonsa na hwan na timi ko nanim nipa do se na timi ko nanim enne na meka se ye wura kora wo suai na hwe nanim se ya ono be fomfom me kora me ye konfo kora me kire me hwe nanim me yima ni tu ba bi Ochami bonsi kan. O hwe nanim me se hunduro wasem bia ba yira wo wanum untimi nka hwe. Abra no mu. Enne me pese me ma asante. Se ye wura efie ho a me metimi aka se ye bukum se ye wura na omu hu ni saa no onye nipa o. Ye wura na omu hu ni saa no onye nipa. Enipa na wo ne keke. Tumi a na nanom ni Nyankopon de ama no no. Na kira asem na obetimi aka untimi nka nanim asem da hwan na so ye ben obetimi ni sasi ni bu se mi gina ye wura nim se me ka asem wo ye hwan wo badwo ana nsem panyimfo ni bi akwachi hyase aso sma hemfo ni bi na mo so pa ye wura na munye sei obi a oso asante so bia ne ho kire no die woni ma bi wo ho a entrance ntena wo fie na nka nkire ne se na obi na be ka asem se kire no na obi na ka asem se kire no akonyo odi ye 20 years ni ase 22 years ni eh wo kwa 25 next year me tama ye wura di akonyo na mesua adwuma kata me nam fomfiri mozongo na mba be hwe bie 1999 so te ase afi na mba kuma se foforo esu mi ko hwe bi enye yize enti ye wasem bi wono obi aka ne tra no obi aka ntra obi edi ni si akonyo so a mi hu ye e de na oba kire konfo na che ase e kan se ma fo konfo na che wo se de e kon no nyina no wo otena se no wo kan se ma ara no mo hwe ye woni pa bi wo ha ye dina panyifo se ye woni pa ne woni mpan o papa ne te ho a masa don't go there okay ye ne enimu no utumi wa tumi hu na utumi se eh papa ya abrante to be hu no so a eh we de be say 80 years 90 years o ya dada ntuma anna se na ni bra bad den nyasem keto o menchia se nyasem be mu se a na ayensem bebre entim diabo we de omo nkonsam la bi na wo kan asem bi ho na me yem hye me se wan hwe ya maburu na ekobo odua na nkasa no wo mo betimi a che mo na se wo mbe wu se bibi wo ho wo se o mo ya na sa ne mo no mo ko nsuo mo nko pa che okra omo san fa ne ma na nko pa che ne mo fa bufu nko nsuo mu ho o mo no mo ko ye na hwan na atue sika mo hene bi hwan na atue sika mo obi hwan na obi agye ni sika Jeza metwase asade ye omko ye senka ne ye obi na beye de ne nka wosenka keke sapon na keke sapon na asa ko okay keke sapon no so ko nsuo nim se katache wada woroma me de nka me beboa o ba mpanyifo gi metum se o munim se me qualify e no magye matum e no so keke no nka so ko nsuo mo ro hwe se abuhwe no firi mu ampa because o kweste ba bi di sika ko mo hene bi se o koto akonwa na anye ya waboka o aizo we business utim boka to we ka business na wakoye no waboka nanu a wono ba menhia bere twato a wo mo ba yi ja ye nsentrofo se camera no niam bi sa ya no opimso ani abere pa eti ye mi di ma so tete hwa de metense adehye no a wo mo di wo mo nsako hu ohima du nwotwe ya keke sapo ka ho no emudu nson keke sapo de wa mabi mudu nson na ba no obi a begina edi ho opimso anim pebesa ho sei ti wo bo udin a wa kire enakora wo wo efira ufiri mu ubodi anu ache na kro wo efia ufiri mu na mede ma so tete ho de meti empam cho me ntimfiri wo ni bia no na me ntimfiri otumfo ho de obi ka bie na me ka bie se de omu ye nie on se busuan no amu ye ma manum ti wo mu wi a panyimfo betena se na sa mienu na enome ne da wo mo so no wa ufiri mu bia ne ye de ka atemo mo de ka afiri mu na fe adunso no yetimu firima na omo mbeka no ye wo se afi de we mu de no me nka wo mu ti omu bi ene wo setimi di akonya no e ma ne yi kakra de asokote ho a ye tete ye e wo ho no kakra metimi aka a kire wo mu anome no e da wo mo so no se enome ye dane no se minim sa enome ye dane no
ye bedumi obi no na e bibi na asi ye won krofo bi wo ho a abusu ti se me fa ne se wo de yemfa ne se me ye konfo na nkrofo bi o mo ba me ho because of abusua bosom e be fa niema bi keka abosom ne ho e ma ho nsem ba ya ye dumi wo mo ana ye yi wo mo fira abusua ni mu no mo da so ye abusua fi o ba akonwa ne de ye yi mo ye dai afiri ho beto ba se bia mo kofa abusua gold ana mo kota akonwa na nkasa koton di ye ana se mo koye mo di kwaji sika bi e na abusua tena ase e ne ho se mo ye mambofo e ne ye yi mo firi o mo ko kan krofo no bi ante ase bi nti aden na mo ko ye na mo kote se ade sei kura nda akonwa ne ho no mo nkopempanyimfuo bi na mo nkosere se nana no mo be yesa amfonso yo mo ko ti mo da woroma body na asai honhom ti ase ye nkodwa atoa ni enye ni emeka abusua ne ho na de obeto obeka se ena ntam bia ni meso ena ye no me bia ne no me bia onu bia fa ko epum so ani mo onu me bia fa ko opum so ani mo nti wo se saa ne ma na o mo de ko ya de ko boss abia ni enu abi no mo nsan fa ko pa chew enye saa asembei ewu beba ni fo na ebewu no omom ko bo odua na nkasa no mrante na ko nsu me na me ka kire o na se me makotua sika mu obi a wona bom bia ma me mi tia sika na gina ho o se on utie video se wa keka mo sika se o ma obi sika so e na se ono nso na abeka kire wo mo so se no ko boy so fi se duare betima gina sika ma no a on fo mo kokko to e asa de ya o mo ye akwa esa wo so wi mimi kura wi na ma ya me ko so for lie ene black power di kaje na fakọ abra posifo ho na me dia ma na ade ko wo ko ne kwacho en se wo no wagimi no ka jem se enya me dia no bi da sma ma na beti ase ma wa na beti ase ma mo wo ba kokko dem na so ba na madwane e ma me am fa mi wi nko am fa mi wi nko ya chi wa me ne ya chi me ese ngora na wo ma dwana anya o ma anya smart o me de yaw ena koye sa ade no nti yemfa yaw nko bodua na wo fi se ye wo mo a ko se wo kokro no mu a yesi wa yi gates wa yesi nti unyi ni se ase aniema mpuntu minue emputu djuma enni hini o emfama ne mahundutuka sa ne ka no so office o dokuro na wa anya konwa no kra on to aso e okay eye kuro no ho do anana wo kwa ya pa konwa hwa unim se sa aniema wo ye wurani abere nyina ne ye keteka fo ya konwa to hwe ma ye asantin konwa dia ko di nko bi nsam no se aya de se de ko ye wura e ma kwan se obia meka na konwa ho mpanyin nsam a bido nyama ya go betu ahemfo be 100 awa santimem bebre na anyo mo dia hwechire ma me no enya kwoto na busu ma upasisi ama keke enya konwa we mforo na hima yimfrim keke re besi hima o no de ato nachi to de to nachi wi a de obeba no na wono so de ato keke achi na busu na fa enti so mokro de nyame ya madom na wakọ na se panyin na yi masutire se ba bia mu di agoro ne kọ ne ho toro ti mo nkọ nsa amara bi mamu bo afu eye demonstration se keke ani epe no ba bia de ne ba ko sha fa ne ko sha ye ba bia de ne ba ko sha fa no ko sha black me da se why me da se pa se wa me ehun se ye mu obi dua ma no o da enti ne ma ye ko so hima to were o yare ha o yare were o yare nti won tisi abodua o yare ni yade ni nti won ti asem nansen obo abankro obo ofin obo subin na mmom no ogina ofimu ena won ebo se abien se chapa na aso won nkopa no je se won mo konsuo ni nyina aso maako na se o metimi ase agina ofin hwa na won mase abankro subin ene ofin na mu na ode ache won ana ni ya me da ase e mebi ewura kan asem bi o se ofin na account na ye bodu afa ko ofin se subin na account na ye bodu ya na wo ba na wo hwemu na hu se subin a onko subin ye wura na wo se onye no kwafo no a o tu na tie gu wani mu no onu ni Sikadwa kofi no akofre o onu aka se subin se no akofre di sa bia na bada no ada na nso mu ho na di kokuru mbeba no Sikadwa no so ye obakọ ahimbia a no ko ahimbia ko na Sikadwa kofi ọkọ Sikadwa kofi ọkọ Sikadwa ko na Sikadwa kofi ọba ye ohuru kwa ohun se di Sikadwa kofi abodu ya da ti ni yin pe bia hwenke be da abodu ya ni yakọ ye de abodu ọba ko to mo mini aseme wo wow aseme na da wo no ko Sikadwa mansia ọba ko mansia ko ye ho amamere ni amane enye se keto ni mo amamere
Sikadwa kofi me mehu da na makoye ho amamere. Me. Hey. Dia we dem fa ma ha o. Oh, there say one and then we fa ma. Ese say bia we kura busu man kwa ahene so. Na suman kwa be da na so ga. Na suman kwa na adua o. Okay. Suman kwa ahene na adua. We dem ya me papa so meka. Suman kwa ahene wona ne dua. Dia tie ne say we ye suman kura ahene. Wona kura wo tumfo suman. Enti sa asem bi ba na watena se na wodi asem no hu nsukura a wo frɛ ya na wa kyerɛ nsuo ne kwan ya ne busum e bi a wo frɛ Subin a ko Subin konfo ho because konfo bi nsuo bi a wo kwa Ghana ha bia so man kwan nim konfo a wo kom okay enti se asem ne ba na se me ubo dua 10 na so ubo ba ko a na wodi asem no tietie asem na na hwɛ se asem ne buru no so a o se bia mo nkɔ black power ho na mo nkɔ hwem do ba na hwem na se me nsuo o mu dia na mayi mi dia na nyama o mabekɔ nyama em no akoda ni ti we wo bekɔ abankro so Subin so wo fe ho ne de be na ono ane dia wo fa sa no yo apɛkɔ be fa so Sikadwa ho Sikadwa ho akogunza wo Sikadwa ho so dua ne bi so bekɔ akotwa akoda ni ti anu ye bebie no ahwe Sikadwa na ane ye ba bi ogina frɛ Sikadwa kofi no so ho a na obegina frɛ no on say ye wonne ma bi wo ho a hwɛ Ghana de bia me kase suatra ni dwe ene ya hantan ti ni papa ne ho hu na sene mu wo de pressure kwa ya ade bia o ha do edi akira ade ba chi me da se black power eti owura bi kan na sem wo se ubufu a ya me nsi gina ye se woni gi pinso a ensi gina ye twen na ani gie ne nkoto twen na ebufu ne nkoto abra wo normal state mu no ansan wo si gina ye wan we a wodi ebufuo ebesi gina ye bia ebufuo no beti akọ ye wodi mi hu ya wodi ani gie besi gina ye bia ma fa bibi nhyem ohun ne mema bebere ba ye twe o mabo so wante nan sisimu de o kama wo yi ni sisimu na nda no mi de be ma o me wow o me ye o sei ntini ne dudu wi a on kai hwe nti ye ne be kwa ante na akọ kai no hwe se wodi pressure esi gina ya wani be ba won so no ti me se be bufu am ntuka wo ye driver ni na wo hwe me obufu a me serew car wo de be je kura na me yenye udi agoro wa nku wo nyina wo tu kura wo nya load kura wa kasa be ku ho because as later no bu afu ntu a wo be tia so be na si fom kasa atam kura wo control we ye be sere enu am dua we de madani dua eze we dua mo otumfo dua mo otumfo no mabon abusia yen so na yen koi yada mase ade di si ntim fa ni je nsi gina mfa abufu nsi gina ye brown normal state na si gina ye na enkoda no ho be ma sebe ohu wo be nti no wo ko ka se Yesu Kristo kura ono okun no abra no onyina ho no mo ha na edi musie ni asoro so medi ene abusia panni owusu aduo medua bo eye nenso enye eye abra wonim ne kwan enye abra wonim nti se wonim a bisa subscribe share na like na fa wadwen kyerɛ nso fa to asɛm midi ene abusia panni owusu aduo mi nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya